the nation's uncle offer Bishop Lumba. I will forward me come boom frame me Kingsley Kokubuachi. Me papa would do me nam tosso na me no de metona ho. Intimidini ya Kingsley Kokubuachi me papa din pepe and a damis wonti en kan no me kase me junior sa pepe net ye. Ye ba say ya na ya ba edru fiada say ya akofifo birthday. Sa so na ye all night ma Christopher. Sa so na ye efunu da ho edema ebinom so na afi no je say adehye bi a mahwe o mo nkwa no yakopo mo kurabre yenuanum a mo kakra no mo tipirima ni akohwi ase no o mo boost day sa da no mo bro na afi so no nkofo so ada mo cha yeyi o mo so no yahwe ne yeyi o mo na niema akotote de amaye ne senti no edru fiada se ya rehuwum anigye wum arehuwum anigye wum ti ya na yeboa na ya maye nuanum o madehye da fom nyina yakọ ko obire bi beba ebetu obi a ya mo obi a yakọ obi biala wa yi odehye ne Friday ya china mo kope ne kurabe no ya mamu nyina yakọ yesunsum tamochi ya kan yi no ho me wonhira mu nyina na onchechire mo wre esanzo so na mo nso bibi wo mu nsem na mo buru age moni no ahweyi ne yesere ma mo sem wiam betimatu ka akomu fie asomdue mo ya transe ne ya transe ye base enye ye nko a ukwam si a ho a Kevin o ya ta odi dwuma pa sanzo na azuka ono so so bo adwuma sofo nso se woda so wa ha o hu sofo a che ye ba ha na mfiri se sofo wa ha di sofo nso so awrade nhia no bo ya chi dom pa emadwumadie no kokọ na nim se de ye rehwe no sa na akọ nkrama mu a obekọ akonya David ono so so obo ya chi dom pa manema ekotote de ma ye producers a eboa ma enne yenya bi de besom wo no kokosachi frecha kokosachi frecha no wose won de on pen ho asem onti no didi sumuna so no abo kokosachi no wose obebe fia mo ato ne tie de obedi di sumuna so ende ne obi a reject na ho nti emo no ho yempa mo ne ho eti kokosachi frecha kan ye ho sanso na executive producer nkwantabisa Isaac wose nyina nkwanta so ntwen wo mani nanso abrabom ya dina ya na wa na ugina wo basa wo yira wa na bebusa kan no na afi wako akowani asem beni papa ni na tena se ene black na no washiniti pa ne kakra ye bi ko ya asemu ye bi ko ya asemu ye bi ko de nsem bawo ne ho mfa no enti no ye na nyina ebobo so kakra kakra sa na yakon de akoyani eno am ko bi anka me so ne ho mfa because ye ni enim ne be ma ye ho mfa ye ya ni enim aduro cross wa ye be no enti no opanyini wa ha ye mana kwa ba na afi ya bawura me ne nsema de fiana no de ne duru fiada se ya won se ba bia soja obi abie na zum a obi etie ne ekoso ebra ofa ene na pamfo atena se enti no ene fie ensem wo fia ha pa ensem ha omono mpacho bibia aboko de wako bibia aboko nyankopon ode akode aba frijuada no wa ya sa de aba bedu fiada yi te kan se dia na chese nyame ne yedi ni ye kwaku wiase mu nsam na dɔso ade de ni perfect asefo asase so bebre ebi ye ketwa ebi ye kese na ye musa se wo mo mafiri asefo asase so na mo aduane asen bebre wo sika chan ye ni o bebre wo japade ne nimde chan ye nanso mo konti se du sa me ne se tenkom dia na se nyankopon no wona ye de ni ye mama chan na sa ma hene asafo ahemfie me chan pa na me chan ajaba friye ono so bebe obi amechia na enchia ya dofo no mo wo manone Cynthia ne amodru ane awofrema ane o mama dora e checho hu bia because the band say ya ene eye boja ye no omote ho sa na na obi say ya mo break na mso sa nso ya mu ya mo bogaga because o mo say me anwa yi Kofi Usu ono o Germany ozi ko mu na mu an ede mu jiji mane na mu break ide Friday mu fan to mu sa go si Monday o dia be beat time na me fa ya ko kese ma abige no so US no kase no so na ma me she fridge mi sisi na ya ko kese so nko ma dada kedi abusua o ya me fan pa sa nyu tini no dada kedi ya hwirade na penifo se teche mampro drum bi na se de TikTok ko wa ono nko ansem sa se o ye bon fo fumo obi o senso no an nka bia Nyankopon e fa ne kransi nti kwaku yenkwen ye kwaku yenim dia da bia me transa me kacho ensem wo ha ne ensem wo betima tie bia me na ye oda
nane empanyini se ewomu ne se wo apomdene enti so hene kode kusaya ya no usaya de yi yade ne se enti ne ye ka tro se 21st clinic ye clinic baatan a aba edwaman so aba bibire mu aba o man Ghana mu a eji wo manfo ama kosikoko okora ate a otimi to nsafra dokotafo yi se o mena mehwe ne yade oze sciatica yade na eso sisi eso to ase wa nantu eko nanti a eyo mu nko ana eko eyo mu nko ana esawo eyo mu nko ana eko 21st clinic yade eti wondi ana wo dwane etieza sciatica yade no omutimi no pa me pa cho penchiremu a echen ne me de be ma no a ne anu nkwa ya sabe onye anu nkwa no mtiti o nanso no ho no magi abodini kase a afibia ye de ho abodini koso edema omo for number na frage nchiremu echen wi 0540 311 0540 eco capsules oseme nkanjo ze koko eduru ba tan pa ene wono koko bi etetu ama opusa wani pato ya nesisi oto ano uja wonan a ayamtim na mu atim niema nkoyie ma uko sinani ma udime mpim nsiase ma oba ne ma mo piaf idi adanse se niema nkoyie idi adanse se niema nkoyie koko ajo ba bi aboso mpacho wedi nani na koko ni sisi wosa yesime mo amane se 3 eco capsules fo koko aduru no etia pop edi quadrasto bia gotobi na heba hospital heba shop bia ne heba hospital bia no upio a ubenya bi di atofiri se 3 eco capsules no agidini papa open jimu papa won number ne 0546 107 0546 107 kitima papa no obo adwuma kitima no obo adwuma doctor no obo adwuma pa ebu akwa na kitima wona kitima no aka jo se ebu akwa Methodist church na chiri wa na abenya brante a ana papa doctor ni a ye frɛ no kitima se kitima wo se yade be na tete wo wo se yade be na etu afa wo so wo se yade be na eje wa boso eye gonorrhea eye nnamu yade no eba wo de ye white wo se tumdika fibroid na eje wa boso wo se tumdika yade be na eje to yade bibiduro sapa woni bie de kitima se memo amane eje tumdika bra na niema nkotote emfama ho kitima number ne 0246 914717 0246 914717 Diamond Scientific for some can just to me nebra ya sabia papa nebra be dia ya le o mo na di donate adura baso a etun yare ahodo ase a chese o magye ntra ha kuruma ne mpatam nyina be ma akwesina ni masisi anu apim donate ne sa bacho malaria attack we sa immune system booster eye donate aduro no bo adwuma pa Diamond Scientific for the buy aside no na de fufuro bi o so de be na o mo sa from number na from na ginjiremu number na 0246 2727 677 0246 677 almost 0249 208 252 oh from omoje so no ma boa wo Dr. Amagashi Apostle Dr. Amagashi sa papa we ya ngona ni de hye papa we oye angona ni de hye konkono pa papa we ne wo no mofrase no okura haban panifo se ntia se ne ekwa abusa ni ntia wa kire mu ne se ne nananom ade o mu gya ne fie de gya no wo de be hwenkofu obegye nkofu obebo nkofu ho ban obeye nkofu ye ne se ntri wo te sa ne o mu de bambo sonko eto ne so ene wonyini ye wo se me mo yade bi adi na wo mu na ni mu yade ha fabra na onte ne tema ne mankoto temfama wasikuma se wa bi enkran wa bi ta kurade eno so hospital ni bi ho ndu ko ta kurade abe 0595 203 069 0595 203 069 Samsung and Cransu 0544 508 936 0544 508 936 and now Kumasi 0322 0085 600 322 0085 Ofrena or Josu or Shewu na ayalesa aye adwuma Tabita Clinic omo bo adwuma Tabita Clinic omo bo adwuma Tabita Clinic omo bo adwuma pa omo se bre Cindy Junction ahojo awunya bedu aso pe Tabita Clinic no abofra kura be kire bi omo kwan ne ho pe me patcho massage ben na wo pa ye pa ama already yesi so sisi ye ya na omo ntimi nyama ho afọ mu yom dia bibiduro wura nipadua ne mo yade akura akọfa sisi yade nti abeso be massage jonku nu jonku ama ne man ko yie no omutu ase ne yade ahodo bi amintimi modine ne se nti omse from
dinjiremu na de direction na bra number is 0202 347 647 0202 347 647 omojo so na wako ne bra ya duru so ya futu sem obobra na se wa nya futu a ya wonto to de wa abrabom ya wo bre wa abrabom ntino asempeni papa nyini wa ha e bande na futu atwam no wi a medeketo bi ato so na won so atimi abo awram panin pampa cho akwa babie mu futu sem ye nwia Tony oso ochia na ochia se oboy abaso okay so huri ye ni o okay se ne kura so na o kan se ye hwa efe okay so hwa efe so t-shirt okay fe pa na t-shirt ne special no ye combination na so frokoso o frokoso ana o chin so next time ni we wasi aye no na ti ene Tony da wase wa abaso body ye wakuna ya futu semo uyo nso be frɛ no ma bo abaso say on hell afi no over oka nyina fry dabi o ba so niam bi ama wo hu a combination bi hu gold combination we match we hu yo sa and o be frɛ me sisi ana yo mate niam mate eko no awakwa nsam che ya tiefo ne afefo na ya futu sem okay du frada se ya ne ye ho aduro na futu sem ne baby e de kono ye koni nya obi amfa bi kwaku dada kedi bo nwum bi wo se odomra me enye ho fin ti asem ne yo odomra me enye ho fin ye wi ya dwale wi nso yakoda okay ne nyom ne nsam wo mu odomra me enye ye ho fin ye wi ya dwale o odomra me enye ye dwale wi ne yakoda efi na wo kan nye sebe so do atacha bo ho okay ko nim anade ntina na metu safu kwaku ya ware bebreba ne egu se wo ye oba se wo ye bema ejina ye na ye so na metufo kwaku ade bia onim ye won paso bia wo ye oba ye ma okuno enfa bi ntete okay ade bia oba wonim ye bia se ye won pena se ye okuno enfa no man tete Ghana for man be lazy to do our sex okay the no matete ba ma bi wo me wo na yire 7 paswa group pan amuni bi da onya bi da se e taste ne tesai de ekoswa ne se de suhum san wen nko a but ma menka sem bi se paso nkomo enya de a nyankopon oye na small eti meka sa se mu ma oba bi ate ase se edu mre bi ho no mu a ena mabre na me de makodwo mabre no ya fa nko sex bebre awale egu ne esa no ma no munim bo wan no betra amesa show so o man transo no mko ya ni ayenwa ba ante na ho na mi kunu ayi mi se won chen fa me de mame ade na nkasa ewo mu no ya wo ma okunu ani je wo ma wo yire so ani je na wo ja wo ade bia oni mi ye wo mpa so asem bia na yire wo ye ma bia sandodo de dia me kasa no ena brantie bi sa wiki ye esi mu esu pa wo so wonu no so aware na me busan sa de ne yire didi wo se me yire ni matam na mo me nye nigye bia se ye ka anigye sam edunim ade abua ne pa se onu ankasa ne yire da no no onu asa so sabipo no no ore oh wagu ene enye no onu ankasa so po no ore abia ne yire da wo chese enkoyi so bai da wani twawanim yeso Ghana fo ma ebinom madaroma mummom homode wo mpamma muku kwa kuma menka sembie na obatie se wo ma wo kunu ani gi wo mpamu a mesi wo bekode na okwa a obeba ase me American you do ni me ya adwene me nya adwene do wa ni me nya adwene no opa makama sem mesi wo ma wo kunu ani gi wo mpamu styles bia ono no be request bia the man na obekọ na so obeba nyame apatakra wo nkọ Ghana for money bi na de bia yenko gina ho chene family e mame de bia ye yin no wo be ma no ma na ni je ani asem sebe me maka me so yo ba ti nie pa ti nie ade bia woni me ye wo mpratwe mu wo stand be ma na start ya pe de woni me ye bia ma ni hu emfa bibia ntete
sa mo bom ho dam wo dam a saa de no ɛsɛsɛ babia ne nam babia afa obi anya ne kyɛfa eni kwa sɛsɛ be mpa so agudie ba ekodi one side ɛno na ma ya wade egu no ɛna mi tufu pa babia na me de fa ne ɛna weekend mo fa nkodi eti kai ya fɛsɛ ayi data kedi wo se wo dom nam yenye hu fi ye wia ya dwale o ni ye dwale wie nso ana de ya koda aka se fi na o ka se prako fi da bi babia ene de na ehu ba ma bia war na yire so many ye ade e fe the taste de akono pa ye se se oba ne me ye o na ya na nwuntie ne ye ye nwa ma ne bi nso kasa wo mo nso kire se style bia wo ba ya ma ne kunu bia ne kunu ne nyasam a wo se me yire we akora bon wa say yo me yire we the stars we do ko fa ne na wo suspect no e mema no so ye nyai ejimi mema ne ye nyai ejimi ade cha no ma ko animu ejimi ye sua ade ejimi eti se wo ba ma so sebe da bi wo na se wo no yire e compass ne so perform wonder e kire wa wo so manamo okay akosua na de wa ye mi de me no san ye unye mi bi da bata ko me ho mo wa ya de mo pia hwe kwakua wo de kama ko nwe mo na ne chi na no chi o ye mpa boso bode e wo sexy Ghana ye ma ne ye mema nya ye mpa boso bode e enso sexy ma boso bode e wom boyira baso bowukra baso na ni man say ring ji ye nsa ni ahye ye wedding e koye wedding eno nko na Ghana fo ma ne binim me so bo ho modern wo mpam bua wukunu nya moa ne se sebe mpradwasa eye se wukunu pe sika wo pe bibia aduane nya no nko a kwakwa na bia de afutuo no fa aye mpa so nkomo no bebere so yare o etimemo ato aso ne ye mo moduro Dr. Danka ba ne de mpa so nko a de ye mo moduro nom na afi wato aso ama ye firi se de dada kedi bo nyom no se bra ye nye ye hu fi ye nokuru ye hu ye mpusa ye hu ye mfa ntensra ye wia ya kodware na afi ya san so abeda mpa so wo ye hu fi wi na ne wo ho wo da utimi da pa ne senti no dada kedi nyom na na omono samwade tuyefu no ano ehye na obi wo ntimi nya ne hu fi reason bi ni se enamu yade na je na boso ti ade ne da ho atwa boy da ho asechire ne ho sa abasala de sa aye vagabond bi sa ba to ntimi nko ho e send doctor ngula mu na afi yangongo doc ba to bibia boko de emi adom menu ya bibia boko ye do ba de ase se na wo twi de da di pa banana wo twi de chen da enya asem ketwa wo ka bibi nipa yare pa ya de wukuro mpa nipa yare o na mpempi no ya na se hu odin na se wo apomdin a ya na nhu de ade betima ye wo nipa bia se wo yade a ana akire se wo tena se na wo dwuhu din a hu wapomdin ni value an ene mfaso e wo so yes mfaso e wo so pa fi se wo apomdin a na wotimi ye no ma aka nyina okay se wo ni apomdin a no ma wo di akire nyina untimi nye tina hemfusu ayi yade no enya asem ketwa enti yade de yade a abibia no e wo se wo ye no ma wo bepia yade afiri wo kura akọ na e wo no ma bebire wo ho no ma ye ya aya na mmoa de bia me ba na me kase obi ani ho no ma se bio odidi wo no maduro chen se ne odidi okay wo ye nipa bia untimi kase wo be no maduro a chen se ne odidi okay na se udidi chen se ne wo no maduro enu nti dank ya de ba kwa ya na da yakoma sopa ne se ye hwe de wodi ko mu de obedie efise obi wo ho no ma problem a wanya nyina eye aduane a wodi okay ne diet a oda so no enye enti uma na duro bia ya de ne yese ekofo ma no no a na de die nmu a nyane no na asa akofa aba enu nti na dank sa wo ba ya so ye ne ye hwe owi a ye ne wo betena se ye bebusa wo de wodi okay ni ewia based on the udie no ya hwe ne de ahyehye aduane routine bi ama wo ye ne wo na be ye saade no ebrebi amba mu se mutua mi nkuruma mutua na so be ndey when on say condition no yes say you 12 sa no mana enye permanent enye say yanka wanka o da bi ye pese bibi keke na afi why okay sanity ye pese bibi kofom no ma bi kofom ema wo enti ne betua wo bibie otalang de o ye discipline akwa wonche o enya asem ketwa
na mamini ba so ye oba ye no ye hwe no wie na ye man no na ye man diet plan bi na fufuo akoba se oni fufuo na je se mami te se aha no pa obi o se doctor na mitimi ni kakra Dank Natural Healthcare Complex ye ho pe any baby a ye bibi e fe no holistic healthcare de bia se na me ba ya me ka no healthcare nyina na se ayehwe ne ayesa nyina no emu de dimu pa e bibi e fe no holistic healthcare any say obi de ne yade aba na wo doctor no wo hwe no no just bibi obebu no kwan so bia just osa e ka ho very very important e yade ehu hia pa if it's empempi no de ade ehu ni say obi de yade kɔ asoye bi a de ɔde kɔ ye no ana ye hwɛ no enye saa ne ye no ade fofo bi a obehu bia no e wo se we de wudi hu dwuma etu wo bewie no nipa no obekɔ no se ɔde sipaye na ba ya na ne yefu nyare no so ye den na ɛkɔ se pressure no ɔde ba ya na diabetes na ɔde ɛhye no ho no na nso na ɛkɔ fom se na be ya se nipa no ɔkɔ a bo se ba bia me ba ye de me ho atɔ me pa nti ɛno ne ayaresa dank yeye dank yenye ayaresa bia saa keke a holistic healthcare ene yeye na holistic healthcare wo sa ko onim kakra je se efa ba bi so kire se aduro na wo de ma nipa no wo se nipa no no aduro na side effect obenya no ense ne bibia efa no quality of life ye kasa de ne pa kire nyina ne se nipa ne enu maduro no eni kwan se je se abrabo mu anigye ene abrabo mu ede no je se ne de esote anase ese no ene sen obi wo no ma adura wo no mo side effect no chese enya asem keto obi wo no ni so timisa wose adura de me no ma age semeda obi wo no ma adura no me no ma mera mitimi nya adwuma sa no ma we nyina dank ye behwe se ne be ya wo no ma adura no mo no wo pa haresa no na se ensan so nkosei chese abrabo na wo bo no obi wo no ma se wankwa a chese enye yi and review the mountain that them 3 days 4 days 19 ko baby ah so hu ene na make kan ene ma modem no so hu ene na nti na make say holistic healthcare no sa no mani nyina obehwe na wo busa nipa no adwuma a wo ye se sa no mo we nyina na be inform ye ne ahwe ya hwe sa no mo we ne dia gboduro nti wo kɔ no ahoto na obenya but doctor ne mo de mo dwiri nipa ho dodo enya asem ketwa because obi ba na yale he wo de nka pro sika no apa yale sa de ama no sa wo ba dwina kɔ akire to a certain level say draw we de onom a e be taking 2 days ofie pe na dwuma ye emoa no je ne meka we ni we yabom e ma ne na fie bo benya ahotokoro no sanity enna form sanity eno so ni ayaresa edimu pa efise ayaresa no enye yade re pe na wo attack no e wo se nipa na brabo na obo no je se improvement anase atime bam yes se ne be ya nipa no okọ na ahoto ana ebeba because osa no yade awie no da fie 2 days na adwuma se ya obesa adwena enya yale foforo obenya yare kra yare kese kra chen dada efise adwendwe a wo kan che se problems bi ho no ma ye hu a che se e psychological psychological no ye pa che se o adwen mu adwen na nkasa ya na create problem na manipa no mema example ba ko ye mema be ma se obi ho na mensem kofom oni yade bia e adwendwen ana akofa sa de na ide aba sizari pa no se obehwe a ono de ahomache ne bema na timi sori neso o se okọ ba ho a na bema na ato ohun de ye no obeka se bi aduro nya aduro ne de no psychological issue just e woni tirim obi wono ma just okọ ba ho a ne yem timi hye no yem hye na ne bema no na ado sana mo we nyina dank ye hu adwuma na udi kan ka bibi se enam saade se ye ka enam saade ho asem dia dank natural health complex ye pe eni ba bi a se udi enam saade ba on san fanko on san fanko if you say for the past 15 years if you be do no muni dank je se ye ya awards a enam saade awards no ye gine de bia ye gine de bia enya asem ketwa je se ansa na dank ye be pagya aduro e de ama wo na je se ye hu se aduro no ye de ma wo a wo kɔ no ahoto na wo akonya nti mrane na ye se ahoto fie ne nya sa akwa ye de aduro no ma wo a wo kwa obenya ahoto nti se wo ye bema obema mu eye wo ya wo te se emu kekaw obi wo odwon so a ne mu apai mienu obi wo so a je se ono oba tena eba ntimi mam ebia oba no akɔhwɛ problem kase bia enhye da ni ho emema no sometimes yeso so anye wo problem
ye fẹ́ bi azoospermia any oligospermia ye ka azoospermia na de say be ma no ne nkwamoa no je say omu nyina ewu enti ensuo saa kwa enam saa de timi e de saa problem ne eba na oligospermia no aso so ye say baako bi adidam na baako no ko mu didam no omo ho saa anya din isa no mo we nyina e wo ho no ma je say wo ye be ma wa hwe yi a awo de awo wuntimi mu bi nti tam bia no enye mma no nko ana problem no ana wo mo ho be ma wo so problem betima aba nkwamoa no ho ana nkwamoa na ankasa no e wo say quantity bi tam bia be ma ne hu so be ba na e wo say quantity bi ana say dodo bi ana eba obi ho no ma de no enu saa na de asema ba dubo say ya no bo so wona ni bi koso oba no so no kra na mabi no nyimo mo ba na nye complete obi ho no ma enam saa de nti akra owo no no sebio akra no ni bones mu ayemre why deformed ansa no wo ba obi ho no ma akra ya wo no na onya sebi aniyade ansa na wo ba kra bi wo so mo nan ye complete mo say me na ntiada saa nkra no chese ye nkra no bi wo no ma omo adwen no development no anko yie da bi adwen ayem nkra de saa ntubo se akra no onyine o but ne ye no eye akoda de saa no mo nyina enam saa de eta de ba enu ti ne ye ka se enam saa de wo so a bradan ka so ye mi ntu ase ma ebe kwa ensan ye den emma bi okura otankomo ni obi da yensi number mama fa numbers no entudwa your numbers no 0244 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and I said 0266 59 33 0266 59 33 Sa numbers na so ye WhatsApp lines se sa numbers se ebia wo information fufuro bi na opese de ma doka se wo de sa information e fa sa lines no so a mensa beka ye behu ekwan de treatment ne be fa so obi wo no ma wadi kwa test bi kura ahu bi dada nti opese wo de ba ne ye hwe eno ne ye start from eho ne ye de hwe no obetimi aye ne sa obi wo so a na ono no ne yare na kwa fa de kakra nti kasa no emu adi obetimi ani ma chate e wo lines ni nyina so mejo so ye be hwe ba bi a wo yade ne ekọ na ayaresa kwan wo se de wo fa so no ne ye de wo fa so na ema ne bi wo so a sabio enso bi gu o ma ama eka nka aba o wo ye oba a wo te sa bra me wa duro so nkoma me de betu ase a be kọ a emba bi okura obi won so a ono ne de no enka ni mo but enso egu no no e do so no tena konya so na afọ oheni ka ne to afọ enya asem ketewa sa no ma ne nyina ye hu on say last week me ba me ka bibi say wo problem a enye wa adwen say ye ya doctor for ye hu bi da problems are mo nyina ye hu bi pen the chance a nyina se na wo kan ye hu bi pen enti se wo ba so ye na se ye hwe wa asem e wo bi aka ba bi e kan okra ye hospital no wo shi ado sanity e wo se wo ka asem ni nyina e kire ye ni hu ba bi e wo se ye aresan ye den efa because e ade ba kwa ye hu obi wo no ma ba fa de enti na nsa bi wa na okatakata so wadi say o se no rankwa so felinti so be ka se ade no ye 6 months no se na abrante bi oba ma so ye oba ye na menini di nkoma na onam san ade ana bebusa nse na ekwan be so na ba ye wo se doc aba no kwa kofa kwa ma fa ho anka no na ya menene wo de ma ne se manya ya de obede na obi a wo de ma manya ya de ka so wo tu ba ko so enti ade bi a problem bi a wo bia no kai hu se ya doctor for ne hu bi pen enti wo ba wo de asem nyina kan se ne tie na ya be hu kwan be fa so a ye betu ase a ye be kọ a emma bio na oba bi wo so a ne tirimi etutu ne more aye den odi nso ka no ho a na tese ne ho ye ne hene obi won so a ne fa ba bi wo se na ehyew bi enam ho saa onima de koro eya na ne so tai biri no saa di pa no ontimi na yie oda kakra bi a na nani ate oda kakra bi a na nani ate wo ye obi a wo te saa bradan ka so ye ni wo aduro so nko a me de be ma won so a ebe kokora na wo hwe manim ha ni wo aduro bi sia dank procare saa aduro we eye aduro pa eye aduro a enya asem ketwa na sentia ne say apart from say saa aduro we wo ye obi a siade pa wo so a ye obi wo no ma on ni sisi yade no so tena se no so say ya
One way ya just also no. Just o kakra no otene ni mu a na osore. Ana obi won so ane de no just kakra bi enhyada nya ne ye o enso enkoda. Mo sa ankofo ni nyina mo aduro yi dank proke. Na ade a mani gi e wo dank proke ho kra ne se. Dank proke no ma bi wo. Ade e wo ma di kan e bibi e friend flavor noise. Okay. E wo dank proke. Okay. Wi a mecheche de yi. Ni e wo bibi a ye friend no de to so mienu e polyphenols. Okay. Ni nyina e wo dank proke. Na flavor noise no ene polyphenols no adwuma ye die ne se ekọ onipadua no ma ekọ support immune system. Okay. Immune system ye die eye sa asojafo a se mo kutie yare a omo woni padua mu. Okay. Enti se ekọ a ekọ support omo enti we obi a wo diabetes e wo se immune system eye den se pressure e wo so obi won ma obi bi e fe no chronic hypertension. Okay. Na se ono de achepa enya asem ketwa obi a owo high lipidemia and as a hyperlipidemia ya kasa de pa che nyina ne se entinimu anwa and as cholesterol. Okay. LDL, low density lipoprotein. Eno de ko ye entinimu a che se ekosisimu a emanipa pressure ekosoro no ene ne yade na ankasa pressure ne de yade no hususan so se de bia me ba ya me kan wo na se aduro wi ebe boaw because say polyphenols any flavor noise na ewom na ebe boa na atesade na ankasa na wo wuntini no mu aso ye di kan no eyesi ya do no enye se eno nko na eye sana dank ye do nyina ye no enti onu maduo no bo se obi wonu ma doc me no mu aduo no asan so ayemi se ye o eno nti se dank ye mu aduro a wo anhwe yi a ya so ye wo nsi wo bi ebi se o di aduro no kwa onu maduo na wa be hu se nsakraya eden aba omu nti mpempi no review no 2 weeks na na manfo emma ma me nsa fa me numbers no entudwa ye numbers no eye 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and I say 0266 59 33 0266 59 33 kai un say sa dank proke herbal shop bia organ ha bia ebi wo opedidu atu a ye numbers na yebobo ye fa numbers free ye bema obi atu na ade ba ko asai me de e wo dank proke ho ne se se wo hwe paper e hye ho a FDA for this stamp basis wa any side effect boni bia for the past 15 years dank proke e ba ye hu side effect boni bia na no kwasem ne se de man it sa ne se se ye aduro wi a ye bibia ye fe no double blinded studies last time me ba ha me chechirim kakra na che se ye be fa nipa ne ye ma o aduro ni bi mi a me de aduro ni ma no aduro no ye nlebu ni se nti unhunu aduro kro na ya sa so afa de foforo a enya aduro no ebi won ma ye obi ye fe sugar pill ana se nsuo keke a ya de bibia fra a nipa no hu se nsuo ne ye de ma nipa group foforo nti ye wi a na ya hwe say we mu na ye de dank proke ma omo e de na si ye omo so a ye de sugar pill na say nsuo no e ma omo e de na si ye e ho ne de hu say dank proke just 99.9% of the time e be say ye ni and etu ase am bibia aye kama it dank natural health care complex channel so ma ye say ye say enam say ade de fabra aso ye say ye tie bia fabra ya so ye na ye ntu ase e ma yade ahodo aka no diabetes say pressure na hawo say ye chese ni nyina wo de ba ye behwe ni nyina ama wo ye obi so a wonya kidney infection so a bra ye be boa wo so na ye tu ase ama dank natural health care complex e ya ahoto fie eye ahoto fie pa eye pechi o trede ho no a pechi trede ho no ukaso Dr. Danka asokwo no makora edo be papa o bo adwuma papa wo sa mpatem na ofiri so bae no ayaresa ye adwuma just ahoto ene enigye pa ewo fie wa je se enya no bi mponi sa bepepe enete entini Dr. Dank oba bia efiri no ye mane mfanko ye gye no efiri se ebo ye ho ban na ebo ye ho bra pa obosa chidi bia na ni da fo na wonka ho nyare entino sa na tie papa no obo adwuma pa kwa no a chia Dr. Panyi jam na a chen se ongo so mo adwuma se ni obo adwuma den na dedicate etu nyum bi eye dada kwa kudua
your names no your Wednesday born dada kwaku dua wase odobra yenye yewu fi ni yenkodwale ni yemeda ena omo no se no breaking new way down the two year for chese bia no de futuo na do na mu pi na mu ode na mu anije bia oduru kura me pe wose styles bebiri mo de oyi won ba ku yo a on sa de chese enense mu bia kwaku yenkoko ye nim da fa kwaku yenko enim ngamfa kakra bi nso so kwaku onwrade bi amantie yeye pa ya nananom ya meto omo ne de beto wo mo maka cho kwa safua bantema Ashtown edan sisi wo nyina no ya nana memam no musisi e bato mu wie no mo de mama ente ne obeku bia no ne nana enye ne nana fie ne maame fie ene sisi wo sa tam na styles wo mpa so na enoso na enoso enso na nana mu nya japade e wo kwa bi so enne ye ne pen so ye ni ha e wo sexy nti oba kwa awade wo nya de tu ye ni bere enne awade de nti abema bi so won ware no se wo no oba te betima ka se nya mani nyina ba dodo na ne se kudu ba bia de se hia a wo ye na awade mu nya na wo hwe ajapade ene ono nko a selfish interest ono ankasa ho ade na wo pe mamisika kotodwi me fon asai me ko meeting e betwa ntoma mi nko asa eku ayie ni nyina obeso aguso bate dura na dwonso a no wa lazy wo mpam amma be ma dwane be ma ko no so obeba fie se kwaku madamfu bi wose se be ma kura so office of fire rechi kwa to na katuem the chop money tum utum on me change wo chiri kwan da ye nim the way ya wade city ti de bia wade egu wo behwe Ghana ha no ya wia ne mfutuo ne sabe fi kaka waneti ya na edu me bi so ya nye hu nit na sabe ade kankan so pamo be ma ade kankan pamo ba o ka anu so yifiri manye ye wa hu ni de bible kura wom ani pe so ya star ba ko ni se kisi sa o so kasa ya fa ade ma me chance na boy ne be ka asem ne kira me ne ade me busa so pani na fa se nipa de obi on ne nso na wo so wo no ma bia sebe mpe wo ya wo ba no wo yi nani to nchen no ma bia nya kono bi wo so pani me ye nipa de ba me nim the way a me si ya me ho fa okay o se na yire no sebe one ne da hokura na chese o hwepo no ansa enkuyi na na drum be bi na kwaku hwe tv na o hwe sebe ye adazua mu show ne ma mefe ne ya ye innuanom yi ante nam na oba bia betra ho na mi kunu na opia bonte a wo ma wagya mi nti wo nkyemfa me de ma me ya na drum be bia me hwe wo ba na yobia bi o na wo kunu okwa bonte o ma ye dai even okra so oba tv station and dressing power wa de no kunu ma ye dai twam mo ne motuam shi mesre ade friends a wade a woni be ma ne te de mo ese se bibia ye kama e ma be ma nwane o me se mema ampa utu muta be ko nemo be ma kwa wo ba because fi akono ye nwa man mpe se be bredua sa me de e wo sexy mododo ye pam chawo wo peso a wade eyeye pa na ukunu kondo wa me siraw de woni me ye bia no yere ho ye afeso ye be ma na wonso ukunu yere edume be no perform pa wonso enkokeka munsam na mere de wase yo menu san ye ade o de mi hu so abi da na o de okosua ne me yere wasesa ene mi niwa ene dabra kwakwa da pesa me kire no me siraw edume bi a wo yere sebem producer bibi be ka na ho e wo style bi be ka no ne sexy mu a so ni mu na da na se sa akosua since am no tren wan wan me ne wa me aye hu fin ye be dwale ngoda ye be pam chew awade agu ni ade de animansi ahehye ye nsa ni ade ni atoto ye ni achi ebi nkoyie ye be sere se ye pese awade tra na ye boko ne mu ye hwam a ma ne mema titru ma no
mo ne hu mo ne yɛsɛ mo pɛ ade a bɛrima ne hu yɛ ɔde bɛsɛ wo pɛ no ade na ne de ayera kwan bi so no ɛdɛm asɛm ne mpa so nkɔmmɔ yɛ a yɛntumi nka na bɔnte na ano yɛ tv ne ade ba yɛ yi ɛne yɛtumi keka bi fɛs no ɔbaa bi se na hwɛ bɛrima no ne wotumi sɛ ɛntale but bɛrima no sɛ wɔmpɛ busɛ mu yie ebi ɛna nneɛma bi nkɔ yie ɔbaa no nso nim sɛ ɔkɔ nyina wɔdi fɛs baa wo ni fɛs wawe hwɛ nneɛma bi yie ne wawadeɛ ɛnyɛ frɔmfrɔmfrɔm na aboa kwakuo ɔsɔ mfa mumupire no to wobɛhu ɔbaa bi na kaa wɔ dɛm wobɛhu ɔbaa bi na fia wɔ tim wobɛhu ɔbaa bi na ne kun deda ne fam aboa kwakuo ɔsɔ mfa mumupire no nti ne nkwan yɛ dɛ nti yɛbɛsrɛ wobɛhu sɛ ɛyɛ saa na ato ne akasakasa ɛna adehyeɛ ne nam fam ɛna nkoa tete apɔnkɔ so daa bi nyɛ ne nyinaa na wonim sɛ ɔka deɛ wɔyɛ ne kunu akyerɛ wo a ana ne kunu bɛka deɛ ne yere ne yɛ akyerɛ wo a ɛnka wobɛba wɔ no mesrɛ ɛnyɛ ho anite bebree wɔ mpa so munya mu fi na muye mu fi na makɔdwale mu wie a na makɔ akɔda kwagumi da yɛnyɛ yɛn ho fi efiri wa yakɔdwale ne yɛba ne yɛbɛda na sɛ yɛawaleɛ mu nkɔmmɔ mpa so nkɔmmɔ pa ne nnɛ agya mo no ɛde abrɛ yɛ no ɔba a kakra so so na nso wɔbɔ yɛ na afei yɛkɔ yɛ me deɛ me se ɛyɛ anansesɛm yɛ asisi o ɔmo se ɛyɛ asisi a ɛsɛwara na ɔpanyini bi tufo no ɔse yɛntie nkane na yɛde anansesɛm ɛma nkora no na yɛde prepare nkora na yɛakyerɛ ɔmo abakɔsɛm na ɔmo anya nsɛm da hɔ bi ɛnɛ yɛgyae ne nyinaa nti wopɛ sɛ ɔkampani nsɛm gya ɛkyerɛ akora nhu kwan bi a bɛyɛ da afa soɔ na ne akora adi nkɔmmɔ yɛbɛto yɛ nananom no nso adeɛ saa na ɔmo nyinaa nkonnwa na mote n'anim ɔde akyerɛ fie na bakɔsɛm akye mo fie ne history owia no ato ama mo sɛ nti ɛsɛmo ala nti akora ne bɛnyi wɔ nim fie amammerɛ bi ɛda hɔ ne amanneɛ bi ɔno na ɔgye mfiri ho da because ɔkae sɛ na me nana tae ka sɛ ɔpanyini bi sɛ wɔtena ase na ne potɔ so ɛhɔ na nana ade yɛwɔ da biara da na ɔde nsuo kɔgu potɔ no so nso ne nananom bi baeɛ deɛ ɔma amɛyɛ saa nti adeɛ a na ɛda potɔ no so bufu abusua no na wayɛ da ayɛ ne sɛ ɛdi ama na ɔde akyerɛ ne ɛwɔ fie na ɔnso so no ako akɔ w'anim nti wei na ɔpanyin wie na ɔse anansesɛm yɛ asisio ne yɛgyee so yɛgyee so wie na ɔse mmerɛ bi a atwa mu na kuro bi wɔ hɔ a na ɔmo wɔ som a ɔmo som na ɔmo som no nyɛ kristo som ɛkwan so nti na panyin a ɔmo som no anaasɛ tumi a ɔmo som no boa ama kuro no nyini na ɛkɔ soro wei na aberanteɛ baako bi bɛtena kuro no so ɛbaa so ɔbɛtena kuro no so na onni anidie biara ɛde ma saa adeɛ na ɔmo yɛ no nanso ɔmpɛ sɛ ɔbɛde respect wɔn because yɛ ɔmo kurom nti ɔde din bi to ne ho sɛ nyame nkunwu a ate asefoɔ yɛ kwa nti baabi a ɔnam biara ɔpɛ sɛ ɔhunu si wɔ nyamesom bi so wɔ hɔ nti no ɛna ɔkɔbɔ so akuro no bɛku no nti ne din na ɛde saa nti ɔhene na bɛfrɛ nyame nkunwu a ɔsɛ ate asefoɔ yɛ kwa na ɛsɛ nana koraa wɔpem na kutia kuro ba na bɛfrɛ no nyame nkunwu a ɔsɛ ate asefoɔ yɛ kwa na ɛsɛ yɛ nkɔmmɔ a ɔgu so a ɔdi awei na ɔdi saa nkɔmmɔ naa na ɔhene sɛ mɛma aberanteɛ yɛ ahunu sɛ nyame nkunwu nipa so tumi kum adeɛ yɛ asua adeɛ wɔ mu ba abraba a yɛbɔ bebrebe no nipa tumi kum abra nyame nyɛ n'adwene sɛ wɔbɛkum ɛna ɔhene sɛ akoe mɛmena hu sɛ nyame nkunwu nipa nso tumi kum awei na ɔsɛ ne ba ɛba abɛware na ɔpɛ sɛ ɔde gold ɛna yɛ ne rig ɛde ma no na ɔde ware hyɛ n'animonyam na kurom wɔnye wɔ biara ani ka saa aberanteɛ ɛfrɛ nyame nkunwu edin ne yɛ ne dɛ edu wɔnye na gudie no nkosie na daakye awaleɛ ne beduru so agye gudie no afiri ne hɔ bɛrima ɔdɔ ne yere kɔ ofia na ɔbɔ ne yere amaneɛ sɛ ɔbaa papa yi mepatɔ nana de adeɛ wei amam sɛ ne ba de bɛware na gudie nie nti sɛ metu kwan mpo na nana berɛ no so na sɛ si makyi a anaa ɔdoma nkoma wuo mpo bɛfa me a ɔpɛ aha nam de ahyɛ na wayi ama no me ne nko a na teɛ nko a na onim nko a na makyerɛ wo papa wie na ɔkɔɔ ne nsɛm paka bi ka ɔkuro no ɔmo nyi nyame ne nti no ɔkɔ no kuro foforɔ a ɔmo wɔ saa gyidie no so akɔdi na ɔtwe ɔmae wei na ɔhene to nsa frɛ ne yere ɛna ɔsi boo mede adeɛ bi ama wo kunu asie na mesrɛ wo mepɛ ɛwɔ ɔno n'akyi sɛ otimi de ma me a mepatwɔ mekyɛ mu nan mede fa ama wo anaasɛ mɛma wo sika ebi ɔpepepe aduanan na mmaa binom ne ani ne sika kwaku adeɛ a okunu de agya sɛ nana deɛ ɔbɛgye afama no no afei de ɔkɔgye bribe abɛyi adeɛ no de akɔma nana ti papa no kɔ pirikyi yɛ no asɛ nkɔfoɔ toto correction deɛ ba so ɔmtoto yɛ a wɔba na ɔbɛhyia aberanteɛ bi a ɔde ne bicycle aka obi nneɛma agu na yɛayere ne sɛ yɛgyina ne yɛbɔtɔ da ne bike ne to na ahwɛ n'ani ho hantew tim sɛ wakɔ ahaban mu a wɔba na nipa koraa yere ne na papa yi ne sika a wɔde tua na ɔhwɛ ntɔkwa no a ano ɛɛdene
no gyina no se bo asɛmba yi ɔmkyerɛkyerɛ mu nyina yɛ no se ye me so me kɔnsɛmpa ka sika me nya yɛ nyinaa yɛ ne awogye me de mamma ma nya hwe a me di kofie mamfa mammo so ntɔkwa na no bɛyɛ de tudeɛ nya metima yɛ no sɛ gye sika no ne ntwati akɔ na ɔno so nya na somdue ana ɔde sika a wanya yi nyinaa nyame nku de kyɛ yɛ adɔyɛ ɛwɔ kwan so firi sɛ nyame adwuma mu na onya no afei nyame nku ada na ne kɔ dwene wo sɛ me kɔkora me wɔka kyerɛ me yere sɛ deɛ na menyaayɛ afei de ɔda na ni ana abrante aka obi nneɛma agu no firi nyame Sompa FM ɔfiri nyame nku no ɔsɛ papa mepakyɛw me deɛ madwuma a meyɛ nyinaa meto dra ɛna meyi nsuwa wɔ nsuom na mekɔhwehwɛ me nsuwa wɔ bush meba na fish akɛse a manyan papa a wayɛ me nti wo so gye mu mmienu na wokɔ a ɔtumi na ɔyere de ayɛ nkwan kɔ mete sɛ sika ɛwɔ ho nyinaa ɛna ade ayɛ madɔyɛ no papa yɛ agye fish kwaku ɔbɛ fie ɔbɛhu ne yere afei ɔbɛhu ne yere ɔkɔhwɛ sika no first because ɔhena manadeɛ ɔkɔ hɔ a fa buu sika yi na hɔ ɔbɛbusa ne yere a wɔsɛ menim baabi ɛwɔ wahu nim yɛ nnua maa nom ne torɔ bi ɔmatorɔ yɛbɛka kyerɛ sɛ wɔbɛbɔ dua mpo because ɔgye amammerɛ no di ɛhɔ a na ne kunu no sɛ nyame nku a atamfo yɛ kɔ ne bɔ ɔhena ma nneɛma me sɛ sika na ɔde gya na yera ɔba nse daabi ɛnyɛ ɔno na ɔde gya nti bɛrima na ankɔka ɛna ɔsɛ ne ɛfa fish a mede firi ahaban mu baayɛ na mentwitwa ne yɛmfa nyɛ nkwan na mewie na menya biribi di amakɔ ɔhene wakɔse ne sɛ ne gold na yera apapapa yi gye fish yi no wɔtwitwa ne yere kɔpɛ bankye ne adeɛ aba wɔtwitwa fish yi mu a gold a ne sɛ soɔ te sɛ nea wɔhene de maa ne sieyɛ ɛna aboɔ yɛ amena ɛda ne yɛ mu yi ohun ya na ɔbɔ cross wɔ n'akoma mu because the same type ɛde maa ne sieyɛ no ɛna wɔnya n'aboɔ ne mu nti sɛ kɔba sa ayera mpo a obenya de ama ɔmo ɔde kɔsie wɔ amɔ ne yera ma ne ebiem ɛna ɔhene ɛtee sɛ yɛsi sika na yera ɔte adeɛ kyea na ɔto nsa frɛ nyame nku sɛ mede sika ma osie sika no wɔyɛ nyame nku sɛ ɔhene boo mitu kwan kakra me baayɛ a m'akyi fa buu mahwehwɛ sika na hwehwɛ sika na mehu wɔsɛ momfra abrafoɔ ma me yɛasoma abrafoɔ mo wɔ abatire ɔmo bɛkyi nyame nku akokon enti hɔ na obi paa ne nyame nku wɔsɛ ateasefoɔ yɛ kwa na ɔhene no so apaa ne nyame nku wɔsɛ ateasefoɔ nyɛ kwa ɛnɛ de ateasefoɔ bɛkum sɛ nyame nku ateasefoɔ kɔ ɔmo de wokɔi ɔmo kokum ɔte saa na ne yɛm hye nɔɔse na nampakye o wei w'anim akafra wɔsɛ ha nyame nku asɛm bɛyi wɔsɛ na nana mehwɛ sɛ ebire bi ba na ahokyerɛ anaa ɔhaw bi ba mo a mo ne metere sɛdeɛ mbɛsi ne matena mpakye ɔgudeɛ na nyera ɛwɔ ha na nyame nku kɔyi nea wɔkɔnyaayɛ no ɛna ɔde ɛbrɛ wɔ mo asɛm a meka nyaa na sua asɛm ne sɛ ɛwɔ abrabɔ mu no mɛmma ne ato ma wo nom nsɛn nwu na awurade nya nku wu a ɔte asefo ɔde ne ayɛ wo yɛ wo no ɔyɛ kwa obi a wode ne kanti o hyɛ ho akɔmfo anumere yakɔwu abrade a bɛkyea mo ama polisifoɔ akyewa ɔdefoɔ bi bɛpie hɔ na watua saa aka no de ama wo woawofoɔ so aku ho firi sɛ wode ka ɔbaa bi a wabrɛ ne ho gyaa wo nti wogyina saa ɔhaw no so aku ho abrɛ nyame nku abrakuna sɛ woka wo story anko ɔbaa bi a ne nsɛm wɔ bie bɛsom sɛ mbrɛ yɛ asɛm deɛ mene ne bɛtena na ma yɛ ne yie sɛ awurade nku wo a ate asefoɔ yɛ kwanti ma waa mɛmgye wo nkwa ɛmfiri wo nsɛm ma waa wo nyɛ nea ɛnni kwan sɛ woyɛ na ɛkɔba ne saa wobɛdi awurade hwammɔ ka wo sisi so pene wo tirim na gye tom sɛ awurade wonya nku no matter the situation wobɛko akɔ anim ama abrabɔ akɔtɔɔte de ama wo nso wobɛtumi awura mu na afei wode wadwenkyerɛ aba na yɛako akɔ yɛnim wo nso wobɛtumi abɔ awura mu na wode wadwenkyerɛ aba na yɛako de akɔ yɛnim yɛ namba no ana da afidie nso frɛ na ɛbra so na afei yɛnim a ɛna yɛkorɔ frɛ na ɛbra so bi na afei yɛn nyinaa yɛ mom nkonkɔ yɛnim na biribia ɛnyɛ kama paa namba no yɛ 0551931931 0551931931 0548 931 0554 931 0551 931 0558 0548 931 number dada no a yenko enko yenim hello daddy magye hello yɛnyina yɛ tie sompa hello daddy magye hello temenga ayo president yetida kapula
Hello. Yes, sir. Obadi Adam and answer. Okay. Mama Chum na samwa ene opolumba. Me na bo abaso no na samwa hunu kan yi. Me so ho efe pa, ho efe. Ho efe. Small market nyina no nyame se kan kure. Ebutu sem kese. Na me omna samwa so kan no. Se bi de me kan to so hwe yetetem ye ma me nom na edi ni ye no. Obi tina ni kunu ho ewo nine. Maako nine. Wo enso nei obi tina kunu no ba ko menu a na abambu aba na be ma no afternoon oba na oba ho afternoon be ma na ya mo me anu ni se omo mo tina se wo 9 ne 10 no be ma ba ko no na ahofno ho no ma se ka o ma timi anwo 9 ne 10 no obe hu be ma ketachie no awale ayere ho ade o so dia odidi wa bonten se obe ya ko ma ma na ria no odwe no ofiam na kodi no o so otawati no odidi ni na na ma oba no kro enya odopa ne ko e problem gosia o ti ebe stress etufo a ebe ma so etufo emo omno mu se wode ne tifia o ma na no aduane no mu ni di na na fe okobi no de ne chiro de ne ko na efe se de na nanom e ma me no etina be ba ko ho e ma de bo omo no okay na me kam ho na mo maduma ko so hello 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 good evening Ma one so kakra me. Amen. Sompa FM. Wakam transition asempa no wakano. Asempa sabi mi yifu obi tinisu in the name. Asma wakani. Radin staba mola ni amun check ni bi wa. Yete ba na mo no ema. Ti amun check la ni ma ya pa radin shirabu. Nyamisha won so pa no nya okese. Hello. Hello. Abalumba. Ye. Na phone. Boko. Yeah, Sompanye. Aha na we. Yeah. Ye tie o. Abalumba. Ye. Na. Boko die. Oba dia ya dia na nso e. Yeah, me had. And then said one more feba bano e chenda. Nyamisha. Ye tie sompa. Abalumba sama okay ya, ani dia okay. Yeah, me had. Yeah, friend. Hello. Afai. Yay. Afai. Yay. Ayere. Ehuri. Ayere. Ehuri. Ayere. Ehuri. Lele. Lele. Ejatua. Ovamba chopo du sanu abejo foso bi ahwe de. Awurade ayade. Ahwo fenso de usu jiram. For what was what in original Nigeria in the better contractor papa kuchinam do. Over I do fear that ya hanyang crasem crow. In so toneto that wakura. You doom kanya crasabi, and a battery to you. Since if you had a buja, and was shit. Hanyang crasem cra. Over the Papa was a waka wakasa. And Papa was a wakakan. Or says, when you deal with fear, Bema Coco Beba. Over Beba Buha prayer. Obe we ada na blaze yet. Obe bi ho kra ofa. Sabi one singing room. Singing room na mu nu mu han no. Opese de waduro, e woma. Is it bi bia sa ko singing room no. So ho de mi tiri, obe ba na blaze yet ha. Obe bi ho ko ba. Me so ba ni blaze yet to ha. Anye egu ase de etimi bo one bedroom plaster. Anye ko egu blaze yet na sinu. Ti so the Bible bi aka say unyam so mpefu ha ndi no ho no. E ma ni bi munyi fe ye, pasa e kokoko a. Beba ofei ubeko obi fie waduro so na na woro panti bi so waduro adi ofu hello hello
Yes, sir. Yay. Yay. Sompa FM. Ma oneso ne yankonko ya ma oneso. The line e dey. Una de koropoti say. Hello. Me ba jo fra no afra number we 0555 40 45 28. 0555 40 45 28. Ipa mi enu bi gura man one ye de be sini akon akoye nim. 0555 40 45 28. Obetimi afra sa number no na nzo wabɔ awuram na afi ye koye nim. Nipa ba ko mi enu be ka ho a ye de be sini ato aso firi se ne ensem ofia ha, ensem ofia ha. Ensem ofia pa ye di si ye ko computer so de bi e ba ye de ne ye to aso bebram ye kwa ba sisi ya ye kwa ba. Poku na obi a yenko baabie na oto do nsa suma no te se de yenko baabie. Aha, nana kasa che wadanfo no. Enansen, ommo ne ho modi sempo. Wo mpem. Na se wan pedra, obekọ beba no, ne dan si wona nipa nim. Nana, ma yenko na menko penkuhini ene nubina bi menu anom. So obai se wo ko. Die nkohini ne enubina. Ebra Donek Herbal Mixture ewo ho. Diamond Scientific Herbal for ene de aba. Eye mama dro papa. Ebo adwuma se, eye sisie mu adwuma ene sa bo nkomo ho ban. Ebusu immune system. We de ko pebi to ba bi atonto adro pia na nya na. Ana akodom na se. Tuma se ne obo ase kwantempo no so. One abort college ene de animhwe. Na china sese. Oh, obedi ho dance. We de nana me da se. Me duru ho da. Ago na Adiachi muda soda. Hey, Adiachi, afeni ya sorry o. Ene wa mana. We dia me dase. What solve me problem ya mama papa? Kai. We dia me nyanko. Hey. Donek Herbal Mixture. Eye memedro. Obi a onya mfinche du nwato nka ho. Upe bia to afre. 0246 727677 and 0200 844040. FDA. Aje adwe den kra to yatum. Sompa. Abasa mumfanyami. Oh mumfanyami na abasa mu. Eni abasa na abase. Eni abasa na abasa. Abasa mumfanyami na abasa mumfanyami. Ni oba no enya ba ene eja dem via ba sisi sementem wase apo. Tina da bia de solibet na ne maame no hwe na ni ho hanto yese na ni abre pa maame mpa twa mo akwa ba bibia boko de Bashai. ya da obo ade ase de na ha de na tete wa Jesus Sompa sempe ni pa betima abo na afi yenko Basho meni ablanti bi nyem yenti enyem ye no ye nyem le ho na ye gemi to buadua enti Meda Bodia Hospital sir. Ena oka chere me say wo tu. Boy ne wanyemu. No oka chere me say wo tu kwan aba. Enti o tu kwan ba no. Oho na me nti ne nka bio. Enti edu time a ombe me operation, omo friend na no. Okay. Na papa be gina me oye bibia, otwetwe bibia na omo hwem ye. Enti apam ne ko hye incubator mu. 2 months ni na echi ye hospital 2 months ni na wa ma ho ye da ho after the nurse for na ebu am de nto bo na am de amame ye friend na on fa na papa be yi ni that time ni akwara ni be oni na ye 1006 na papa yi Mama Suzuko anim tantam ni anko wona na nyem ye no no wo hwew ene du sa wo no odwane ye ba so me nyem de no hwe me o sandiska kama na me ni na ne wo baby fa okay it's no hwe ja wo kan no de ko hospital no de me ko hospital ena afi ofiri ho ba try mo ko ni mu no o papa mo trete mo ma mo trete bibia hu bia ama no so sa o de akra na wanyem no blablo no owu wia behu sa de no wanti bia ba cho de mo ko ye bo be bia ne bo odina na osusu so wontimi ana ba cho ne de o ma mbo be obi a okay na etu aso to do to no odwane ye ngoi ba try no enti me wuwie ni ye hwele ni ma wa amba na papa sha na mu yi mi 2 months 2 weeks papa ya de ko no enim gwase ba na obetwa bill no obetwa bill na afde me bedru odan me frɛ na won fa akwanya 1.5 na obehwɛ ye
obehwe na after the free no call me friend na be 2 months no asend 50 cedis ebu be 3 months no asend 100 cedis ebu no asend 50 cedis after the edu time akwa ni ko school no o friend say on send no ska obeye o saa ebu opeke na o di ato na o credit isa o sian sa credit na o de friend bobo ano na fato adwane ma akola no asitene ne hwe no enye me nso me ble ena scanner papa nso twia ma ano no de bia papa nso dan mo se scan eti aya me he Sompa TV na me se me de me ha eba betumi na ma boa me ogunu ne friend say a chef no kwakujesi kwakujesi acha so onya won ade ade acha da bi one na tena di say Pacho, many little 3 years, na nyinse ni bae. 3 years na nyinse bae. Okay, 3 years na obusu afo ne pene so. Say won ne tena, ana na omu pene so. Pacho na mebusu afo na mo ne ntem ne boni bi ani. Okay. Pacho de ma aso ne ntem ye basa ne say. Na menyim na obi frɛ me, na besi ne so. Ebesi me so nti sana ne ire. Misu na menim po say. Okay. Enti echire na ase girl no de bi ofa na esi me so no bi sam sa dint no ofa mi a ni kun ni hona msu me kura me ne neti anse na girl ne be ka che me say ne yire ne no ne no ne na wo enkola mienu na m ka che kwakun se sa dia sa wo yira ne na wo mienu dia na sa dia me wi a me yenjai enti ono se adint na me se yenjai na esi metimi ahwe akola nti na me se yenjai nti eno ne ntawanta ba me ne ntem ansa na me be wo eya sem pa akwan kwa CCS ni wo huni ba ko pe producers wo kurum ha na o matukan e ba e ma fere mo di hungomo nti ene ne be kasa phone so na answer recording no ha e fun adum na mo fere munya. Okay, so do you am na do ahome ketu abi e ba sisi so do you am e ba sisi Osborne for some men kan jo se tumli kabra bu akwa obeduru abu akwa ye TV ne fridge na omoton Osborne for no omo bo adwuma pa opposite ne bu akwa du AHS ho no omo wo ye Dr. Mensa side ho Ashtown ho nso so omo di dwuma ho Dr. Mensa Ashtown ho no a omodi dwuma nso e wo ho nso so upe TV papa pato mpachew upe fridge papa pato ne bo adwuma mani freeze ma hunu se ene ma ekoyie de mawa wo stand Osborne for ho a mistake kese to medical kono ma na ma pantoi ma wo TV ene e fe no nsanka bi fridge mu onyuno no omoma obi ne ma nkoyie mfama o number ye 0277 788845 0277 788845 o from Mombejo so anasa 0244 363 663 0244 363 663 o from omojo so na afi enema akotote dia ma lucky boss no yeguso e pa cho be dale number ye star 426 hash star 426 star na wabo 6 hash na wodo sika na sha no no asend se ko ba de sa 3 ye pe e sika wo be dan ye busuan 500,000 Ghana cedis na onsaka 500 cedis na onsaka 50 million na onsaka 500 million na onsaka ntimpacho sabra me no ka se ya ko phone so ne bo star 426 star no abo 6 hash onsabe timi aka amane ma akọ nanim e de ama ba bia wo bia me pacho lady bi wo pengofo ama o mama ne dan ndi ba bia dan bia wa wo pese o de ma han no o so pe single room self contained em so ben ye pa location na wo so wo pe no boban onya bia wo pe soko asokore onya bia ope mampon onya bia ope Kenya ase onya bia ope wasi locations we nyina msirawo o mani bia nkanani beje pa the number is 0243 209 009 Sompa FM 0243 209
009 single room self contained can any bed single room self contained can any bed after the number be 0245 1954 74 0245 1954 74 ofre no oje so na afi niema akotote pa ede amano timiso ye ne sa amano na afi ono so ne homra na ho so young man bin so sa looking for single ya asemo enti the same room na okay ono so number ni also ya young man if you be young ladies in tram if you be young man for tram enti no we so wa pebe ma wo fie no ono so de ane de aba beto so a wo kire se ono so no locations ahodo bebre no wonya bia nani ebeje pa enti bacho o se ehwa heya woman bia obefili pa pankro no woman bia nani beje na watna amane ma akotote de ama number 0507 80 40 77 0507 80 40 77 no 055 and 716 7678 ofre number we mu bia nso a ono nso so eni begina aman baby atna togwe ahaban keke azigbiribo zonkaru kagoka togwe ahaban keke azigbiribo zonkaru kagoka papa we obo adwuma papa obo adwuma owo adwusu bomfa osebra na spiritual marriage etete wa fa bedano ipacho so bi tata spiritually ama oye adwuma wu so niema nko yimfa ma wa waseme mu amane yezebra na kache na niema nkotote emfa emano na bibia akosa be yinhira ede ama wo abrabo osese oye posi ni opebambo mpacho menkotiri no saa na soja ni apebambo so menkotiri oye adwuma opese sunsumu no omfa wunyina yie sebe yo bi mfiri kwa mu position hunti onkunto ngona mpacho no so be huna to be abanke keye osi ade a wonye yesika bi so okundi pa yesika do wompe feska be discuss wompe but obi teto obi ju ajapade afiri nsema eyebomfa edwoso akyan kurumbomfa togbe number no 0244 484747 0244 48 47 47 0244 48 47 47 or 0244 50 66 20 0244 50 66 20 ofre to go awojo so na niema akoye diama Lawson beverages se menkanjiro se papa Lawson o bo adwuma ade biala ehia wa bibiduro ayale hwem Lawson so obeboa na afi so na sa de le man ne ba na no so ububo bi na niema akoye di ma ayel Lawson herbal mixture Lawson capsules ni nyina bi wo ho different papa never we ya de chechire mu kire no ma omwa number 0242 13 3577 0242 13 3577 no 0248 619999 0248 619999 ofre na ojozu ofre na ojozu ofre na ojozu Sompa FM bia de eno ane krobu bia eno apa eyensa bia eye krob di sa bia no sa de da bia ka chem no edwama so de atiati sa chese adwuma sa bia no ebo no ebro adwene nti ase so di bi pa cho pebia ni bi na bobo pebia ni bi na nonom na niema enkotote pa emfama bia no nya bi noma eniema be ko yie di ama pa ndi pebia ni bi nom na abrabo ensiuye na abrabo enkoyi abrabo ensiuye be bia upe dodo atu bia benya bi bia fo no de edoso pa be bia upe dodo atu bia no ombe ma obi na niema akoyi be bia wo bia e de amount ba cho konde kokoji bi ene gu afidie ni so na eho tim fifiri sa no ndi ukobubo bi ene maka za sofo okra yi ase no mansa ebu bie anase krobo ni bia aye enkoyi timpacho kire mu se ebu bi na ye kokoye nimpa na me koso akai wo se eye difference hotel hotel we wo ehwa ha yi 21st clinic na se Sompa TV ya kire ha ya different eho fe papa ho TV ne so a muze hotel no akono eho efe a condition room ne bo nso da fom hotel a ne bo start 200 cedis ko de na wa oti muze eho efe ne da fom pa edan mu akono ofriji sisima je se ese wani ense o kache na ne esa ye fe wo difference ho ne se omo asan so abomodene asan so a restaurant kama wo be se odi birthday na eniema ko ope be celebrate na e difference wa ombe ma ba bi kama mo celebrate awia bo ope be no dofo atena didi e ho akono na eho ehwamo a
e di France wa o ko be ma bibia di kama aduane bia be wo da bia o mo yema eno yi me ko ho me hu se Nigeria ni bia ba woni ne nkofo abeduru ha mo pe eba ene nkruma stew se nkruma nkwan na se de mo si aye ade ne de amo mo no Nigeria ni free so mba ye se eno ano ma bedidi wo ene o ma sa be ye order na je so mu di bia ko di so mbeko ntu de o ye China ni o ye hwan ni upo kuro ma aduane adi o ye Ghana ni upa aduane bia wo kon do so pese odi bia di frank ehwa na be ko restaurant ho no obemu aduane pa di restaurant and bar a je se ense bia pese onum bia nso so no eno nso so ombemu bia ma ne ma akoyi di ama fa di france for number yi na se o pese obuku ba bia beda ana o oda aduane a watimi aye ana o birthday ceremony no pese o ye no abedi ntuo no a watimi afrom number no 0549582099 0549582099 and almost 0595371597 0595371597 ofro mo omojo so na niama akon na nimpa e de amount ye yo tententu ya boye ntabu ni mu a yanimu a na ye kura baba yo one be ma nyinse yo ya tenam fie mi ansa nyinse yenyinse ne nya aba ni bia ikodi hospital be ma adwane anwene ne moja ho adwane hospital asew na akofo na ba fie baba yi so ani aye ne yawo producers nkomo be na modi afa ho mo ma ye hu ne bia akosie mo se mo frɛ no mfo die yo mo ante ne yakoi wan na ehodi asem no anti hu no ne yenye ntentem na ya na mo so mo ansem ye yido enti ye behu no mo na asem a omo frɛ ne akosie no o ma me aso ate na fe yatimi akoye ni mama ne ma akotote e de amaye pa ye ko akoye ni yanim no a na yegusu a ye kro yanim no a na yegusu a ye ko producers ene abrante no adwetwe nkomo ana anamo be no mo ne abrante no atu kwanta biza akwa aba ya ja bacho ho na so bacho aso okay ade na esi mama case de no ma ya ba yo daddy me da se mama fa konya wo so na me ntia na na kodwa pe ye do fa babusu ape ne mo na me na police ni bi ase pa police ni bi ejina bo fotu kokoben ye kwanso de bia traffic route mi di so a be 2 hours na ntimi ndu kokoben ba police ni be jina ho a wo bi ya fa ho bia no wachewo nso a o man ska bia no bribe o me mienu o monye wo be delay wa 2 hours we are kai ma ko 100 na ko to so 101 no akodi akiri police na adwuma wo ye na ye bona baso sanse wo ye adwuma pa na nim ni din o minim ni din mum na so adwuma wo ye no eso ye ni pa police ni bi wo ya ade pa case wa ya gudu yo pacho ababa di case e ba ye se ye ni papa no e betwetwe enkomo tinyame ni me frɛ no ofa phone no timi busa ne se ababa yi asma wo kan se woni na wo na wo hwe akola ne mu nsam etesai wose an akola no eye ne ba no no msa na oni akola no oni abaye be ya wo na mpa so ba hwe akola no wose o mu a wo seniska e de ma no na mse se na ya wo send ma no wose o bi o cost ani 100 cedis na mse o 100 cedis se nyiska wo ka se me de hwe akola na mse okay na akola no kra wo di mfie sei wose woni mfie sei na mse na school be na wako wase mini school kura wako na mse o se ne akola nya mfie nsia ai but woni school akola no kura eko wow edi ko bodi die mo wana mse an se na baba yi se owo ye no hospital be kura wa ma betua wase ai utua bi ene ka bi nti up to date no won ntua hospital be kura mpo enwie na mse okay sanete a baba ne pase etiefuo eti nasem nti e baba fidie so anwumre sanete a e be fele gina fidie no so na ni won so kakra won so mi afa ho no waka ma etiefuo etie nasem bi me kan waje pene na nem nwanwa to da nipa wonu se de wo ye ne eya ade na ye be flo anu odumofon se ye wura studio yi ya fla blanche na afa no ne phone no edum ma hisanka be din se me ne kasa na me record ne kakla si se na be ye tifo be hu se ye fla nti no ye mo ene ne kakla ma tifo nso enti okay wa ye adwuma papa se ye hwe wa ye hu wa ye production kama nipa ne to on se bi din bayo pasa bom te se Sompa FM. paso kwa kuja sina nene kase okay medasi ya premi kwanta bisa ile no Sompa TV Sompa FM mwase ena
Awie boko aba baby a yɛfrɛ no tutu a pate oni mu no nan ɔde asɛm bi abadan sɛ wɔne wo abɛma sɛsɛ bi wɔ me nsa ha na akwadaa no afiri mu no ne ade a wotɔn wɔn hwɛ ɛfɛ akwadaa no for the past 5 months the government is going to be 50 cedi ɛsɛ yɛ no ɔne wo kata akwadaa ne asifi a ɔnkɔ sukuu na ɔbɔ amane bi a ne ade a wofi no ɔde asɛm no abɛdan Sompa TV asɛm sɛ nipa na yɛn nso yɛnkyɛre asom baako mpɛnti asɛm nti wode asɛm bɛdan yɛn a na ɔsɛ yɛfi sɛ nipa korɔ no a yɛka no asɛm no na yɛmuda wo sɛ nokorɛ saa wo ne na woyɛ na sɛ wo ne na woyɛ koraa na ade nti na womfɛ akwala na yɛhwɛ kwampa yɛbɛfa so a yɛbɛtua na ma hɔ About 5 months, I'm saying it's studying. I'm saying it's got last 2 months. I'm saying it's going to last 3 weeks. No, friend, when I'm seeing this kind of thing, I don't think I can tell you the phone. You know, with the end, I'm about to meet you and to meet you. It's going to mean you know what I want. And now, all the baby on maybe I'm in the park. It's sending me. Last, you plan to send me sending him. So, Canada, I think you can do that. Not the Mufu Yama or Catty phone or there, more mammy friend. And look at my testimony. The message here, we have with Trevor. When getting a message, again, the first day, the last 5 months. If I saw, when I wouldn't have one over. Them are on not 3 years or year. Signals be course be. I'm one who da could this old name and son of wounds over here. But you're not many or done and so I simple. Now, Nam or done or simple. Oh, down on no simple. I say, that will be one about when Chan Kuruyana call by a duni. Into a Masra da Mako be signing and be a one sense. So I should have you. I just said, many minutes 9 answer. Mad, yeah, I'm multimedia and be bow. Ya cocoa buta so jadi abasi ya ba. Ya watch at Bablo, ya kwaba sisi. Ya kwaba, ya cocoa buta so jadi. Chima and no any friend sciatica. Na etimi bubu oto ase ka wo say 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nanse abesi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo say dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 That's a 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Yeah, December is here. Introducing the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana cedis daily prize, and 6,000 Ghana cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December.
Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code and nominate via *899 *9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. ɛyɛ sompa asɛmpe nipa sɛdeɛ de bɛda mu da bia no maame n'asɛm ahom te kakra sɛ ɔbaa bɛsi so afa bɛrima no natena mfie mmiɛnsa yankɔyɛ ɔho adeɛ bi mpo ankɔhyew animonyam wɔ abusua anim na bɛrima no ɔnyim wie na wokɔ wɔakunu dudu hospital a wɔdwane nsɛm bi wɔ a yɛka no yɛ tra ba wohyɛ hyew nim ahu sɛ awerɛho paa ɔbaa wɔnyim no ada hospital na wokura aduane yɛgya wɔ na akwaraa bɛdi siesie sɛ wohunu bɛrima no anim neɛ wɔ so wɔyɛ sɛ agya no mpo na nka wofa ne saa nso so a wɔnyɛ wei no na yɛde de bi yɛ futu ama mo a mote fie no a wɔnyɛ kunu wate wase te wɔn ho na sɛ ɛsɛ ne kwasea na asa ne nam ho kɔku ɔhwɛ nkɔfoɔ bi die sei na ohunu obi a da bia ne kunu kɔba wɔfrɛ fon so me pesika ne asɛnde wɔn afrɛ wapie kura abɔ akɔma no etimi sɛ afrɛ ɔkasa adeɛ bi wa ɔno ane personal adeɛ bi yɛ na ɔde mirika ne nyinaa mu oni ani die yɛsrɛ saa ma no monhwɛ binom deɛ obi atwempra 3 years ɔde awo ɔwu wie sɛ kemu wɔ hospital wɔn hu ne kunu biem ne bɛyɛ de 6 years ɛnso ne korɔ ɔte a n'anim kama nkɔmpreni bɛrima no awotere wahwɛ wo saa bɛsi nɛ otumi ma ne bufu one day bɔs wɔnyɛ hwee maa me da ɛmo nhwɛ mfa ntufo na ɛyɛ sɛ awurade tɛn ne na ɔbɛyɛ mu we maame yi die yi bi a wo sɛ wiase yɛ ya paa ɛsɛ ɔmu san sɛ ɔkɔyɛ adwuma bɛɛ na ɔgya ne ba ne hɔ osua ne mpo no ɔbɛyɛ da akɔgya ne ba no wɔde akɔ na ɔkɔyɛ adwuma no nyinaa mpo so wie ɔkɔ akɔsi sɛ maame ebacho o ba okra o papa ba chai papa kwa nko bebe bi na ye tie sompa nti o se se me ba na som ka se be frɛ na me fa ne number ne ma okay ya ni bra kwa kuni nko bra ku mpacho ma aju kwa ku hello kwa ku yeah kwa ku ma aju hello kwa ku ma aju yeah, you whining. About all of a lumber near Sompa TV. Where? Who of a lumber near Sompa TV? Lumba? Yes, sir. Me wahana mo me wa Sompa TV na mo se here. Why? Sompa TV Kumase, Sompa TV Kumase. Me ba cho baba ya frɛ no. Nice. But your dear no. Kwagu temenka. Hello. Kwagu. Hello. Kwagu. Hello. Kwagu temenka me head anyanka te no o fa me peni pasem. Ye nyina nya ne bɔkɔ ne yanka ne nya fe. Enhye da nya hello ate kwagu. Asumdie hia. O fa matra we why mesere wa tobo jejeso yenim komo ne kama ewia yakora akiri na asumdie aba ba bia na aye ne sei na ofiri so abekwa koye nsem bebere why kwagu why asuma kanu ka me nti na me ka say hello tell me be say ewia mo friend no yen say me bia me ka ti wa na aha this say dem ba jo wate kwagu aha ya ka sa miss you boni nim o kani nice abaha oba na sem tia wa se one na tena mfie miensa ene ye wo ye nipa papa wo ka se we be ma nye nipa anyame betua ne ka wo hwe no ma ne obedi kama ene mo so ne mo de ye wo ye na numu ana nyinsen ko bae nyinsen mu no okote se wo yere de ote se wo yere na afa de ono de ahe ne tirim se nyame ya adom na se mo wo ne ubegyae em se no so ko ha o kakra nti okoda hospital na wo hwi mu wo hunu bia mbesi ne e wo ma no ama no 1 million e wo ma no ama 30 cedis e de sa akra esu adi mfie nsia ni school ka kwara woni mu asem say na tie hello kwagu yeah network na inseda nya jaze me asuma ka me inseda nti nice so na wo nhwe oba no
no way over. What was it here? What was here? So over sort and can I see Casanontunka? Where me, I mean, I see. Is the way. No, Kumasi. No, Kumasi, some fair friend for TV. No, what line I got all the train. Before I do. All I know, you line now, all the train. Kwaku say what any host. I know yere bon komo. Mami. Kwaku mami wate wonkan wasresre sa. Utim se wo yadaw. Said you also about for Mbusano question. Open asem intimesraw. Pedana wa braso mpa TV ya. Ena de fiada Monday Tuesday bia. Yamfa no yere ntenase ne yanka asumdi asem why. Hello. Maybe okasa maybe yamni training. Maybe enye kware say me send this ka. Be 2 months nya okasa me send this ka kwa me kware mu say o me send this ka. Oh. Me send this ka be 2 months boy. Ah okasa me send this ka. Oh be 3 weeks ni. Number Joe say Kwaku me pacho busumi bia wo send ne say. Number Joe say menka. Me pacho busumi bia ma ne say. What's the name? Busumi bia wo ma ne say. Oh, me Busun jam me send it 2 times. 2000. Busun jam send and then me Busun jam me send it back 2 times no man send it back me send it back 2 times. Ah, Busumi bia send dem prenu. And me send it 2 times. On that way be 2 times ya na scan you say. Oh, back 200 cities. 200 cities. Okay. With my send. Okay. Kwaku na de. Mami, then send it 200 cities. I would try Odi Jama Kwaku na kasa yenya. Phone de says can be down phone so answer na mami Odi achire no. Bi ana de kan yate. Kwaku e. I grab with you. Mesra wani die kwan so a haya fidie so. E na akora so ye fra Kwaku. E dem ma yen ye gu anyina ye Kwakufo. Enti ama u favor wa ha. Mesra wani die kwan so. Akra wala ya dia ma mi won say nti say ya wode yen ni say bia mo me say ni ma mo fa ma simple wode yen say ani ntwatia edi ewia be ba producer afro na bosumi bia ni ade ma no no wode aba ne ye de ama no why ese o papa aka say Sompa FM ya ne Kwaku be gasa so papa so kon bi so ne nana ndi etomire bia o ya no ma hwe ne yesi o maja asa asem na ye ne hi asem na ye na hi eto e hello nana yes hello ye let's na ka ka tene se ona nga sa no asem no de ba ho no kra na e wo sen ka me o frame me and sa na bi Kwaku aso ofra wa mfa wo wono so bre Kwaku me ba cho tie me ebere na ye de ye aduma mesraw enkora omo ayeta yi animu omo na yeye wa asetena mu wo bobra wo hia nipa bebere wa hunu bi obi nim ne ye kina ebesie di sade wadi nkomo no ma ne nya de ye wi abefra wa kire eka wo fie no kakra no watu afiri ho ugosabe kotire nkoto ne friends okra onkodi ma koma ya bonchani mati mu fifiri wo ti ase aha ndi ebesra wo se aka wo se wo de wase ne ade ne nyina na hospital bay no kakra ne tu afiri ho ti ema producers afra wo ne nya abotre na yesa ade nfo na nkora omote sa no mbe ye nhira ye nam a ye bre ye nim dakorope na afi osisi aloko na ye oba no ndi mesra opa am wani mra na so na ye kakra wo betimi wo mre so ana wokọ ti ewi e be fro na afi ya pe nkomo pa bi ni wadi ni ehunu ne ye be ya baba ne ne ba no why akra mi to be me pode me se no abane se no me pese e evidence na bi ya mo me ba mo mo ni ko no na mi nshira ba e da se pa se e fro wafa na ye nkonko ye no mi da bi ya me kan no obi di nkon no odi ni se ya na ama asem no enye de ne na emu me ba ha na se sika na ama e no no abete ne kakanka na afi bibi atimi ayede washeda ya mumu fie ho na mudisa anya ya ha di washeda ye woni ye be no ha Dr. Penina ni atena se maka chem se Diamond Scientific for no omo bo adwuma papa na di do neck e ba ye no
That do neck no na doctor am fa bi ama. Ya na nkofo pesimbu no ya fa bi kura. Simbu no de ehia o. Kura o sa physical na no ma firi ni ade na yakoko. Na de ma fa bi ama. Na what you yase mu bodwa o maso e wo ache se ano edene. And yase se mu ko VIP station ni e ko nkran. Se mu ko be ni. Boy home komo. Ina be da se. Amincha ahwefo ne atiefo nyina ba bibia obia hwa na se wotie fi bia no dankopon ka no na doneka ba mescha se de bibia me ka no me se ye so kane a ye de sikane adua no so ye so kane a fa nhyem paase na se ye fa sikane adua no ase fa sikane adua no so na enhyeren bia hu na diamond scientific for ya hwe no ya soja kase pa na se ya soja enhyeren ejade ne de he ejade ne doneka ba mescha ye de abadwa man so okay a no nti ahwefo ne atiefo a anumre monya ebre ne adaje a mo hwe no esem se hwe tv no so won se na ma bi kwase adobi dan chen sa do ho asem na ye kan se wunya bi no modi a ene na wahwa de na mu enkachi yes it is better late than never okay aye se unto obi no yes no se bia won kotokora eno nti enkachi se wo hwe me anwumre a na se wo tie me anwumre a nyame ade no sa de pa bi kyenye ne a ba bia wo bia no fa namba na gu tv na se de frɛ ne na ye nkyere ba bia benya do ne bia to me be wura asese a papa bi frɛ me o se wonya stroke na me se de bia wo tie ne ti akoto do no bia na o pese o so try hwe na me se ja enya se wo try hwe me sam ho yade next week frɛ me ti ma chen de enima obeye no a obo no do no next week frɛ me ne dia dance ye kyerɛ me ye wo mo nya stroke bebrebe a I say all recover and I say ne ho air to no a sabi ne kasa no ensisi suye sabi ontimi anantiye sabi ne na asa ne nse e woso woso a omote yan kamakoto do ne bia nom a ne omote si kinkin anu nti sa wotimi nkan nwumra na sa wohwe nwumra na se onkoto do ne bi no de a ane na me kasa sa wo papa ana wo maame ana wo nua bi na wo dofo bi kura anya stroke no da ho no wotimi na wo hwe a adu event do ne ka ba mescha ohunu tv no so no aye adu tatahwe kokoto bi na hwere ne ye be kye o de wi abesi aye aduro no nyame ya adom wa na ho beto no na ye nyina ide aseda aye dey amnyankopon se wa se ye se wo sisiade ana wanya sisiade ekwan ya de sisiade ni fa so ba ye de eno no ha adwene ana se eno no nya ye ne problem de ye problem no se ekwan ba na sisiade na aba wo so na anu nti untimi nya hwe utu na ba akomienu na wo pe ba bi atena ahome ansa na wato wo nante no so no ekwan ba na yade ne fa so ba firi wo so e pa chaw aye do na ekana be boa wo anu nti ba bi a wo bia nkopa do ne bi ne to oto bi wi a na ba bi go ho frɛ ana se nipa na oto do no ana se oto do na ma wo no bisa ne se do e me no mo de sen na me adum onum to aba ko wi a si yade no a afi na ati mu mienu utimi kura nsɔre nkɔ adwuma so no nyina e ba be firi o de aseda aye de amanyankopɔn bisa wo ha wo se wo ye bema utimi sɔre nkɔ adwuma so wachi bra mo ya wo ya wo se utitiriti ana na wonum do na ekini bi bisa wa amanfa no di adanse anu nti de na wo twɛn ebia na fa ana ne first day a wo hwɛ ne patro do na da tv no so no na be gu ase ba bia wo bia afrɛ ne ya be kyerɛ amakwa kotobi obe masam na wo fam ana ane wato di adu na hunu sa e fa na abedum mema okay voi adu na da tv no so no abedum mema ahoma kyew da sɔre hyɛ adwuma na se obo ba adwuma ama ade twa na pa oba no musa hwɛ lumba aye dona ka ba mesha ya hwɛ ne man sia so na de do ne baaye na ye wi ya sa bo kyeri call lab no lumba say ade buru ba ko 25 ene asi na no me kura mam 30 producers e wo fi anya dio ma ka gira mu papa mo mu kofi no mo mu kofi aya na ebi jenen to kwa me kunu bi na ma me kon ye o aha obi si na nsan ya wu nkura bi na me ne kon ye na so ba me se ka bi ama no ade no say ene ya fa kama ya fa kama on say dia kura ka tren say ye bi wa ha aha ye to mbo adwuma we de wa kai me omo mu hwe ne omo area ha nyina maduma tafo aye pankro no facho fo ni kire Sompa ase oba also pe donate ni bi ato o de do reception a ka so pe donate ato okay obi o bia no obi bia mo ha obi bia mo ntnya na kura na me ka se wo ya be ma o me masam wo fom okay oba no de onim aye fom o ka se onim se bi akoda rough emfa wo se oba na kohoma emfa wo se wa han na wotim okay emfa wo se de o pe bia no wo yama no okay wadwuma nso ani ntino wadu onim aye fom odu odi ho komo kura wa bonten okay me kunu enkoyie ebe ma so smart say oba no di sa akoma na se o yo ko be matia no go wuram o be wuram
sɛ ɔbɛyɛ adwuma no ma wontumi nyɛ ɔbɛyɛ adwuma no ma wo mesrɛ wo ɛma obi mɛyɛ adwuma no ma wo ɛntɔ graphic ma obi mɛfiri akyɛ mɛkenkan ma wo kenkan waadeɛ kokɔpɛ do na ɛkiri mu no tɔ wode wotea no a cap bi yɛde nom ɛhyɛ so bobi nano ɛyi wuma bi ɛmɛgye de Sompa wanyem ɛna wotwa na nam bɔ sɛ sɛ a woyɛ no wasa ne me wokunu wɔbɔ de ya na atom on sɛ ya sɛ nneɛma nkoyi anyisɛn no na aba nti ma de nkoyi ɔmo mpɛ koraa masa ɔbɛka ɛnam sɛ ma me pɛ do neck man ne gya sɛ wotɔn no wonim do neck man asɛ one ne tena sɛ one ne nya na one ne ya why so okay o complain one ne ya so no complain why suspicious aso unya bi wo ba bi unya bi di minia mesro me yo be ma yo me masem be ma be di de be ma be di asekom na me ka sɛ wo mi so wisi ya kwa hospital ya se anya glaucoma ana sɛ anya etede a ene na do na kana be hia okay patro gana ifa na wo obi wa ne nsane na nan sɛ ene titi atwi ne dwim odumi nya no hwe obi a omia ne na asese a na na ase atom patro kokopɛ do na ekini mu na to wate na ɛya adwa tene fia ma wagya atom sɛ wo yade patro wo nyade enipa yade anya nipa nua yade anya nipa nua kokopɛ do na to na nom onum via omoto fasedama do neck fasedama nyankopon patro wate ase fasedama diamond scientific for na omo na abo ama oyade na ɛda ɛkɔ woda na dwo wo sɔre dwun sɛ bebrebe ebi efi bɛ no nkono ekosi anapa bɛ no onum no wotumi dwun sɛ bɛ edu ensia sana ade achew patro eba sa ade achew na pekora na why basa wotumi nko odwuma so kokopɛ do neck ni bi otobi na onum wi na to wa fast dama nyankopon fast dama do neck for fast dama diamond scientific for what patro ayin fa na wo sɛ wo kuma sia de a ebi etu odo ton bia obenya bi apidank dani heba colinac misty ozone chemist have made pharmacy omu nyina ton do we say bi edi sɛ wo tie nkan nwumre ya wo hwɛ na sɛ wo tie nkan nwumre ya ade china nyame adom na sɛ wo tie ase modro ne gam ya yen sɛ heba shop ya bi wo ho na ko pebe ne fa ko shop wo ne ton sika wo mebrebe obenya bi na afɛ wo obenya bi da ha ebusuan no esremu na awa na tamado na awo patro ko alaji dokuloku pharmacy ebi wo ho sɛ wo wade a ɛne na fo ne kyerɛ GN bank wo ayɛ bamahu ko obenya bi ato ho nom enkran fa mo hwɛ nyamnumre yi patro fo ne kyerɛ kan shi dry clean repatch heba capital O2 heba tenatet heba omo nyina ewo bi sunya fa mo patro mo hwɛ nyamnumre yi komoze pharmacy green light pharmacy anase cap heba omo nyina ewo bi patro sɛ wo ya ho a patro hofo aya abet sam enso ewo bi na sɛ wo cape kusudi a ene na ɛyɛ boachansa pharmacy na boachansa heba okotokroba market takwade for mensa enso ewo bi patro na me ka sɛ obi a sasabro agina tenase ebiso totoyi ne nantini anase sabi sorry nikoto dwe aya ne ya otumi na ho hwe patro do na krim na obenom okoto bi ya wo de frɛ ne ya bɛtwe de we abɛsɛ ya aduro no etwa sɛ ema wo de bibi ka ho a ema wo de aka ho etwa sɛ ema wo no ne saa so a ema wo no ne saa patro kokopɛ bi na to na no wate wo ya bi so a patro wo de bi a na aduane gina obusi ya na wo no aview na obu wa so de bi a okesusi ya na enam ne tirim na aduane mekono omuno na mekono nam ne tirim etimi nyam yie ti ade bɛtwa na pa na de ma yekutu patro kokopɛ do na ekini bi ora wo ta frɛ ne ya bɛtwe de we abɛsi aya aduro no na so we abɛsi aya no nyame ya na wo nom a ho bɛtɔ patro sɛ wo hwɛ ba bibia ɔmo hwɛ ne patro ɔmo asankragua patro sɛ wo asankwa patro fo ne kyerɛ mankasim patro WS Paka mankasim WS Paka alinko heba ɛwɔ asankragua unique herbs and more ɛwɔ bego so ana prestia eti wɔ prestia bego so a fo ne kyerɛ unique herbs and more owo asa bibido fie patro takwa fo patro ko benya bi ato ana alive chemist anase alive herba wasa ekropon na se wasa daman patro ho so ebi wo honom ana huni valley ana uncle ben enso e was short pon e fa na wo be bia wo bia ya to ado e ja pete patro se wo se wo da wo ya bema wo se wo da wo ya oba unya tenka especially yenu anum ma no na tenka atiko se oni ne kunu hia de be ma ne be bia na anya na nika de be ma ne be bia no anya no se nani anya de enso wanka se so o to o mo be ma no enu nti ko be 10 minutes na wa bre 5 minutes na wa bre e de na wo ye de abo be ma no ama odwuma na ide brade sa
Mate me da se. Pacho se o tie anwumre na se o hwe anwumre dia. Ene numbers no egu TV na se. Pacho numbers no egu TV na se. Eno nti o betimi afrɛ ne. Se o frɛ na sa ama, pacho de send a message. Numbers aye 4. Pacho me se na ka se we no anya adwuma numbers no aye 4. No nyina aye adwuma. Ene network no aye basa. Pacho network no aye basa. Se o frɛ na ama ye se wa anya botrema ye no. Ye be frɛ ana se wo de test e ba. Nyame adwuma ye be frɛ ye no bedi nkomo. Aye 0246 72 76 77 0246 72 76 77 and I said 0249 20 82 52 0249 20 82 52 baby bia wo bia no o Ghana bia no frɛ ne a ye no bedi nkomo do na kan se wo nya bi ntoy a mesrawo ene na o ya ahwera de panifo se be ma bedi de amedi ayase kom mesrawo se o papa se o maame se wo nua ene tewo owu patwo ne sie ne ya de tibia mo ya ne ya o tunya no hwede a adura wo hwan aye donek heba mixture fa number na afa mi so na opanyi ento ne nju ne djuma de so aye 0246 72 76 77 0246 72 76 77 and I said 0249 20 82 52 meaning obi one man and moja etimi na furu sane yi enu to atlantic akeba na nan ene ne nsai tututi pacho sa wo tsade a adura wo hia aye donek heba mixture donek heba mixture baby bia wo bia no kokopa do ni bi na to na nom se usua de enkoye kakra bi na awura fi num the neck ate omi system e fam a num the neck ota yare a num the neck menia be da se nankopon yi the neck doctor e na wote ne nka ye Diamond Scientific for na nwumre wote wo monkan omo bo adwuma the neck ne de egidre ha kurum ha baby abefa bia ye the neck baby abewura bia ye the neck baby abefa bia ye the neck baby abewura bia ye the neck baby abefa bia the neck baby abewura bia the neck edin a obi e bo ano no asema obi e kan no a chese edrona gidi ni pa wonso ko le ko pebi nom na niema enko tote emfa emaye ko pebi nom na niema ensisi ye emfa ma kwaku ene asema dapono so no ahomete kakra se obewo ba pa me na nyi no obi abechi na awe no wa me ye no wade anhye wani munyam no awe no ana omo so aso odi nti wadawa ba ne na ame awe no a na okudi hospital na wo agya na wo se tamusika e dia gotua ne base ade aboy ne dan ya na ya kwaku adenti Bagu ensan che atifo ne afo no ma bi se na game no ma ne go ponso anka ne be kan ne na ba we be be free kwan wa na ai pa ho so adwuma nti bia ye ya isu sumiye ya jisu ni sele nyina nti ye ami adoma next week na se be ho a ye be ka kan ya kwa ku so nsa de we de bia me ka se obe usiso na wokoda ma be ma fawa ka hu sha sem di akire cha no ma na ebi ti Ghana fo ma no mo siso mo nto mo bo awu be ma na obusa oba ne se nti wo yire wa hu wagu ye wo mema ye wo de bi ho no ma makase kuma so pese o twempra me achi wa na echew go kro ni so to te stadium a wo do ba hwa da braka na obetwompra na uko mema bebre ni mpra ho twen nyansa pa wo de ne ire betima tetew so many years but wo de me ne yire ekọ ma penso nya bintam unya bintam ne mu makira asem ba de pese ya kama ye nwa ma no ya o mashisu o fa asefo mashisu ni se edu nwe bia sex no ya na adidi o madwe mu do o mo nhwe ba bia nhwe bonku nhwe nifa me de bia me kam se bia mama o ba ni ntina na me ka se me ba oba anka me hwe no mo mpa nsa na madawa ba me na mo eno na ye fa ye tu bi ko ni eja no se bia ni abre onti se bibia be wo ye num bia ye ka cho bia wo ye oba tie bi oba bi betima cha oba ma ba be se ne pe won hwe benku hwe nifa se oba ma ntu oba boa mini e wo mu se onye nyankopon de be ma ne bi wa oba se bebre kwagu ye oba bi okra be se ne pe na kasa ba ko mienu ni wa hu the way our life city e ma bi intelligent ba na no bi so la sabe ma de o mu ni nyansa be e ma bi intelligent ba bi o wa
ne kasa akwa wo be ma ne kasa wo be ka no ntempa no hu se wo be ma we wo kasa dodo ba ma ni bi so ntesa ya keka fu ne ka madam pan yesi ka ni fanu wo ba yi so 7 predo san kura ma hu se mienu na go so de mienu na ba yi eno so ba ko different father na etie mu se atu aye ba kwa mienu wono so ren yes wono so ren life yi se wa hwe o papa anka abemremu no wan hwe na yenche o be ka sa asemo emremu wan hwe na yenche wan hwe unwa ba yenche ne mo we ba ma na wan hwe ba yenche me makam se accept se oba no de nkura ne tete se me ma hu papa ni ade ade se dada no nkran boy yo won kan ya se ma be si ne wo pe ne mahu ya o asew ne oba de nkura tete eno dachi bi no ebi a no mo nka ne kura nche nkola no o papa wan hwe wo but ne kura pe wo mu no bi no manka eti ebe se yenua ma no se ukoda ma be ma fawa ka hu se be ma de chine wawu ana wo twaka akom na ka abona nyinse na na okofo nyinse ba wo ba no wo betima hwe question because you do maybe hono ma ye kan o se wo papa wa bona bra wi asebe o te ne ba bi o na etu anwo ka abrante ye friend ne ade ye keka nyina ne nsem a wo ka no wa twa ne ti ade na nso ye mfa ne saa ye beka bi a che no short ase eti abasere no se wo tie ne a obi nka nkyere mo se friend sei mo abrante ne producer mo se friend kwaku jesi wa we din dance kwaku fo njan ka fini nke ka wa se be ye mfa no mani agro ye ne oba bi a oba ya kwa mo a wanti ni ancha na ye wa wasa short ase eti abasere kwaku jesi wa daroma obi ntage ne nka kyere sei ene ye de free no se wo se adwobrewa emu me se ka bi wo wasi akoboka atopa no kwaku badia ya o badia ya ukosha mema ikwa ba boys ya bai wono wo ba da no abusa se wo me no papa wona nim nyansa wo hona ne de obeka se kwaku na onim nyansa che papa jano we kulu eti badia ya eti du me bia ma no sabe ma mu sisua no odi watam ena wasan bu ka na boys wo mu twitwi nro ya ni ade so mo for mani kan twitwi nro san mo so san kwasa san mo nkoa bed no wo bu ni ade nsam sa ono danya no sa bu abeni access ayen kwasa sam dia pese ya kan nyina ne se e ma na mo asisu no ye gwagu ma na mo asisu no mo mani na ho mo papa no ma me nyam so mfa so me makam se so baba wo se ya ya kwaku Ghana ha ana wiase especially any asante obaba say ya because obaba o mafie da ekoso ntem so brand ho asehwe no ye ama na education okwa a se ne tie biara no ma befa because ye ne wo fasefo bi a mo ye ya wo mo to ye na so enne di bia ekuta o mo hwe o mo so ye no di bia ekuta o mo nya sam ebi atutu kwa Canada na me ofase ya Sarah ne mampramai wo mu nyina we go Canada wo UK because of wo hwe o mo so ye na memma papa abeware wo mo enti so wo yo ba na osiso a to bo ase kwase bia na akwada na ba onem o ka sa de e nkura agro o ba sa de wa bonni ka su mi to still aba kama o ta ba ko de to su tu e no so sa e na papa na etuaka me de mpesa me kanyanse obi nwa twa ne hwemi ayiko adu ta masa no mo e nkura sesem okay se me gbene be ma bia wo na se we de okeke se busu me bia ho bia wo boa oba e wo so bre 2 million say oba so say bi mada which is which it is wa be kasa wo de adumja no emu ye teche ahwe on hwe nkura no o man nkura we oba e wa bai anadwo bre wo firi hin fa sefu so asa hin fa e be de no wako ni nya chese ye na etie yi ene nyame ampata de so obotom no na ko yi ama because of nkura no mo mo o mbedidi na te bia mo de mo yire mo taduam mo semai so a mo to ayire se bibi no ese kakunu buka se yi se sa mo ase kakku egu eti man no so mo nya bo chete se de make wo sisu ajo life ye ni nya sa no man na nyinsen no me se be ma kura wo no wo yire te kwaku be ma wa wale no wo yire te wo yire ka cho se kwaku man pass ya wo yam show kaka na chei because enkura hwe nya yize eti bebre ntimi boys bebre ntimi nkura hwe but sex so yo mo de sex yo mo de but o mo ntimi eti kwaku de men fa so se yesra mema se beredu so onya obi ba na mo ato se kakku egu awura so na ayi wani nkranchi se bokita ba na wie ni nyina awi amba chew ya na ehwemu no wape
wudi usuna ne ma akotote de ama kwaku jasi ase ye de atofo mboko ama no wa ni nkomo panada e be so mu bi ewi ase be fro kwaku na san ko so no mo ko ma pa mo nya bija wo nkomo poti obedi wo bemma wo hwe wo ba no abo bi oti bi ha obesa aju sika me na bemma wo hwe wo ba no kwaku wo ma peden oba wo be se pe wunya ne da ba o mo hwe ma no wo be hu no ba twan no di nachi ba twan no di nachi madam bi osasam sa wa frodo police ni ba panyini asiri pass agini sika dia guso so no matese police so obechi no sao so de anko obegu ni awuni madam o mini na nya na no akwa tuntum am so he ni gogo be na ya omudi mesi kwaku yi mesi omudi o ma do mo pene se mesi wa wo be kai wo mo no wo mo pew ma wa wo be kai no wo pew eja tam se wo be hu bemma bi pam se bro no so akura bi asuko no ma bi oba wo di na chi no anya asam ketwa utimi hunu oba bi nanka aba nanka wani gina kwaku yanko enim na me ya kwaku enim ya di mu a na ye ku na ya kwa ya we so ya kwaku ya solepe na me ko so aka wo se wa de no anya anto angry ya solepe na me ka wo se eye Cedar Worship Center ebu akwa kofolidua nyame ni pa wie yebre obo ade apagya na basa kese no won so pa isi munya ne o wagu je so ne current ayo misi nyame juma papa we yi o bebe be preaching kese ye current ade aye makono won ho se ne elders nyina ni gine ho because odidi a wodidi onom a onom in fact o mutimi nom no onom ye e kanyam juma kroje a no on nete ase se menwa ba go mo look alike worship center ebu akwa kofolidua e na asole iwo one day wana no from a pure mbesra no Cedar Worship Center buako kufodi ya solepe so fupani na eba but onipa mienu betim do mko awudam na afi ya sole so ko ya number dada no a fa ko ni wudam na afi ya sole so na afi ya nko fa ko ni wudam na afi ya nko na ya solepe ye Cedar Worship Center buakwa kufodi dua so fupani o metna ase na awurade asem kroje a yemfa nsuo bi amfrɛ mu mfa nkekankeka bi amfrɛ mu no yemfa mrɛ na uti asem ni wi afa hodie ade akyire de abrɛ wabrabɔ nyame nkrofo yi omote apɔ osese nipa bienu miensa ka bom asanfo bible ne kan na se jawo baabi yesu nipa ye ba ko a ebu ka bom aya na emusa na nyame nipa yi one ne elders na ya ye solepe ubeto omon kan na asamom de bebrɛ no okra be me okra ni be dintini areho ahya ne so no omra magidi nam sa abra nya nipa na eba na afi ye solepe omo de aka wona ne ma akotote de ama wosu betimi abaso ne akwakoye nim hello yes sir ibi aboko na nso ya pejane kakra ma me wai Nyamisha until bende Nyamisha ya you dey wasem say mo pedana mo tena ho pa because ya na ahomte ngofo fi o mo ke ka o mo so beso mo wura mu na eniema si ano no yakokọ ye ni Sompa FM yemfa mera ne nche nyame ni pe bia duro no line be ha ya yemfa mera ne manyame di fo no na afi omana medi ni dwuma sede etie Cedar Worship Center Cedar Worship Center buakwa kofolidua ena nyame ni pe wo one ne ma ne elders omo ba ma ne ma akoto te dia manyame ma njibisira o ji wakonwa na twipiri ho bra ye sole ne ya hand over ede ama wo mu kosona ne wo mo ntra na mo de ne ma papa ebebre wonti ye ko yakramo kakra na mo anti yanka na jeze